Yes, a bronya no an ye die na radia ya dom ahwe so de abedru sam pempenso ya ya kasa ba fe da say a week today yeah 24th oh she ntu ko krom ana wotena ya also bi akonu krom mom ye nkona nkrafo e ho nto ya jeje nkrafo aboso sa obi ankonu krom wanko krom okra na activities no doors of 1st January say yi Silver Towers rooftop no so ho hona yede Adom FM strictly high life show no eba bra all white obi amra nyame aya de dodo ti bra na ye high life onyomu daddy lumba ye bono non stop sa wa obe fili amati de so di ne boman sa asa nko a de nyame aya no so ti activities ni de bebre wo ho family in the park Joy FM family party in the park no so be baso eni ya 26 ti no so ye gina bepo no so kwa ji ani bia na ye abeda na ade ti mu ani nye woni beje nso a so onya apomuden pa de na ade pa apomuden pa no onya givers Herbal Center bowremu a enu no wo ho ye be ma wapomu aye den na nkwa aye odia no na omudia ma be me na no pay be mu achen is that family joso ne mu afishia panso afin komete afisa se na nkwa ne ahoden wo ho ai na ya da Dr. Kwabiase so nguso ni ye adwuma afi mu nyina mu ne ye adwuma ye ni asomo ye da mu ase ye ni asomo papa nti nyankopon hyiram ame no hyiram so nka ho wada ma ye hwenu a give us away ayo nti ene mama obi ache ama obi a wo hwe ya akọ aba na but a career doors nti ame ehu kremo papa na no kwasem ne se na anu ada adwumakuo ya mu emse mo ye hwehwemu bi a ese nkofo bi na wo mo ato anonom die bi de egutua mu de niema atare ho ena wo mo ton de mankofo se esayade Ghana yegidie ni ana sopa ntina obi hwini mu so ne nsu aka chenso nkotete champon na wonyam no no mu a obekwa akoye sanse wodwene se eno ena betimi ama ne ho ato no nso no behwe no ehwehwemu mapa ye nnura yede eye no na sa nipa kro no wato atwene kora enti Dr. Solomon Kwabi na Dr. Fortuna asia no mahunu se ennua ahodo no onyame de maaye ne yedi na ba ne de na hamban no de ne yede ye nnua bena wo ho bebre ya ebetimi aka abomu de aye nnuo na no kwasam ne se ye tena nkura ase me na adwo bi kai nyame fa ne kransie anopa bia obekọ sukuu kura no dudo no de ya hye ani dika na wano mansa kura no wadidi na wakwadwuma ene obi ani ne ho adaage saa eno adametie me pon kodu fie be 12 midnight ena no pa me sa te ha no nti no time be na adi dudo kosi gyaso na wakwa akonoa na wanum bia nse waba adwuma enti wenu nyina na ama Dr. Solomon Kwabi adwene nipa ho ya wo se ene wono a ebeti ahasuo na wakowura mu akopennua no ankasa de ne yede dudo no bie no de aba ebi ben yede enso kwa befa so ade befrefra ne ya na yasem enti waye nnura hodo bebre ya yennom na ebo atu yen yade edifiri ho eduro ne ba ko ene give us about mixture eno ne say na tie ntontom eda ho na saa give us about mixture eduro we no wa obenum bibia no eboa na boost immune system say bia wa yade ache wo na ho eto wo no na wahase na wo nom ebeboa na asiesiwo obi oho a aduane kura de besi nanim a wontimi eni na nanum aye na nwonwonu bi da biada da wo yi akonhoma de topon so oba o so ye bema o nanso na didie mu nsam no eya na aye boache bidine mesere kope give us about Mr. Dre bi na tonom nim tree ewom ye nim se nim tree nso no e boost onipa dua no o immune system asogafo no a ewo nipa dua no mu no e kenya wo mo eye o mo mpre na mpre num ema wo mutime ko editia yade bia nso beche wo ahwe ne yie na hunu se we immune system no ewo fomo a ena yade time chewo eno nti Dr. Solomon Kwabi ena Dr. Fon edi give us Herbal mixture aba ya eboa esiesi ni papa na no kwasam ne se yade ba ko efe ne jaundice yade no wanhwe yi a edumre bi a obi de etimi to na ni so na ni nyina etimi ya ho ya na ese tuntum no ya eda so no krampo afiri hoko mesrew eba ne sa jaundice ni sunsanso no bi eno no obi okra ne humboja nyina etimehwe obehwe na ne widie ayese fita jaundice no ebi no mesrew ma entena ma sa yade entwe nkonse do sanse enuro benya obetimi anya bi ato a ebeboa na asiesie wo give us about Mr. Edrey ebetimi aboa na to jaundice na sekra ede ama malaria nso ye yade anopheles mosquitoes na deba na wo deba plasmodium parasite no a
wodi ko nipadua mu no eno no attack immune system no ekutia wo no na ema wo ye mere ntia sojafo no ye mere wo nipadua no afi no wate ada wontimi nsode na wonye hwe give us herbal mixture and abenomo a ebe kenya sojafo no no wako edi etu nso esa edi amawo afi nso yade baako ewo ho no ma no ye fa wo enuane ni nsu ahodo a ye die ne die yenom no emu ya chese etiti ni papa ya eno no eye fever no ebia ya wo no de o hyase wo small intestines no emu eti e hyase ewo mu ana fe edi unya na ayete se oyam atukuro na e the problems brain na ebre wo saa yade no typhoid fever no eno no eba betena wo so a aduane kura na okon no wadidi da bia na wo ankasa no aduane so anim kura okon no nsuo kura wontimi nom mesra wo nom give us about Mr. Drebi ebebo na asiesie wo yeton drugstore ni pharmacy shop chemical shop ya benya bi atowo ho no no afre wo 0543 222470 mesra entontom eda ho sei na aduro no na hosuo ne na hyanso de no etie enti se wokọ na wunya aduro no ebi to saa give us about Mr. Aduro na utu ano a de wo so no ana tu ano na afefetua uti nom no kakra akra saa wafono ye ma na wamena guyam awia nom ne saa enumre nom ne saa mese ebeko atia yade ni nyina wonom no na afi ama emfifre ahyase etew emfifre etew no na ho etowa enesa mesre wa adredin the givers Herbal mixture oba nso so ntimi enko fikyire yie na akomienu miensa na mogya no atwa mesre odi aka no ya na hefa ne kosuma de bia mebisa ede anidane betimi aba abeto so ebedumre bi kura no woba ye wo so ofafuro no kura wontimi emfafuro sanse anidane aba abeje oyafuro no aboso num givers Herbal mixture drebi me say akutukanka wo mu eno enane mogya ansa na nim twin so a ebustu immune system no so ewo mu bi baabi eto no bi abenya bi ato mesrew se woto na onom na oyade no anko a frɛ number yi se ya mesrew a wo frɛ ya ye de usika bebrew na nso sanse yen yagye ye hodie no obi a wato give us about Mr. Dre bibia no agitum se esa yade na esiesie nipadua no enti no ye wo ahotoso ewo ye nuro no emu me se obɛfrɛ ya eye 0543 222470 0543 222470 mesrew sa wo ma akwada no fo a ma enum bi oye oba anase ebia wafafuru so a mesrew mennom akwada ne nimuro mfinhia dumienu a ema ne bi enum na opesa akwada na adwene mu tie suade na wakɔ nanim so a wo ma na dure bia obetimi adayie adwene yie didiyie ama aboa na desua ba konso a mede ema wo no we nso eye givers eye GC mixture eno nso siesie nipadua no pa eye capsules we ne ye capsules enafe we nso eye mixture ye tonim ye no nyina ebom ya wo nom so a saada na obenom abomu na we no eboa etu infection ase e de free nipadua emu edumre bi abema nsuo bitimi gugugu ema etimi tale wo supporter na wo jopo no ano e de frasebe wo bema nti wo why cramp a na aye problem ema ni bi onso at the same thing nsuo no egu wo mo ya kyese eye nyan enye nika kora 2 minutes bia na akwakoba ne se problem no ete so nti bema bia ntimi ema wo nchen so infection etete wo a wonum eye give us GC capsules ene ne mixture ebebo na etu ase eduro ni mi enu sei ena etie drugstore ne pharmacy bia benya bia to ho edumre bia wo dwonso no wo dwonso ana entimi ma enti utimi ka osisi so a saa yade no etete ni papa eno no eba eboa esi dwonso kwan no dwonso no ba bia fa ne dwonso twa no esi etimi yakase a na akwa akosi saa kwan no ekosi saa kwan no adwonso no entimi ma enti wo dwonso a wani abre no entimi ma wo de wo ba ma ne hyemu na afei wakwa akodwonso agu hu mesrew num give us GC capsules in the mixture ebeboa na to saa infection ni nyina asede ama ema nso ewo nso edumre bia ba ma no emu hyehyew saa wo ha na wo ha mu nyina ekekaw etumi ba na wo to ho sebe wo ba ho ba bia na ekekaw infection ena edeba ba ma no oba bia kohie bi nso agana wo kotena so no eno na akwa saa infection yaba give us GC capsules in the mixture yenum nim yenu nyina bom ba bia eton no bia benya bi wo ho no na onom so abesiesie ayi efini nyina ama bibia ya akonside no ama infection ne tew so a ache no etuase e de afiri ho e de ama obenya bi ato drugstore ne pharmacy shop ba bia eton no bia chemical shop bia nso obenya bi ato ho give us GC capsules and in a mixture woto amesre ofre yen ne enkyere okwan befa so abanom no obesiesie wo ntade a wo hye no ade bia de wo hyew egina wo ho no wonum give us GC capsules and in a mixture no ebeboa na asiesie na atu infection bia ase. 0543 222470
pharmacy shop ne chemical shop ya benye bi ato na stafia ye penkrofo ne o ma ye adwuma e wo mse Christmas yi adrude and so for number is see a mesrel factory works no factory workers na ye pe wo mo ene o be ye nuo na afa ye nsuo ni ade no it mesrel opportunity aba ye betu 120 bosome incentives ahodo bebre ka ho na afa ba bia wo be danso ye be ma e wo dodowa na wada ama ho adwo for 0543 222470 yes I drivers and so inti ano so betimi afre 0543 222470 yada say give us a center na yete wo enka no mami komra na Debbie e was I birthday mu nyina e wo ho Franco Trading Enterprise phones papa efie ene ho se wo perform pa Samsung iPhone smart TV tabletop fridges Franco air condition any CCTV cameras and so a yebo remo call Franco Trading Enterprise a obenya ni nyina EP twimika sese ne kopane mama bobo so no ubora Franco and also watete so de amount Franco numbers here any mienu ya mede ma we nkobo number bia wo ba bia ma obi mu mfa so 0246 422338 0246 422338 and 0555939311 0555939311 now on the Franco Trading Enterprise akasa Ideal Herbal ekofa golden herbal mixture de aba eboa ye tu etidi ase efri ho ti say malaria no problem dia wonom golden herbal mixture oho enkeka esa boostu moja no so eka ho mount oba ne bema ye nyina yetumi nom golden herbal mixture dro no ebi na tu etidi ana malaria na se de efri ho ye oboatma herbal mixture so ewo ho a eye sisie no ho adwuma ene obi asabe oyam atimu ebema bema so umu eyeden na wa watenka so wo fomo no onom boatma herbal mixture eboa wo pedodo 2 de egu pharmacy na wo herbal shop mu a 0243 173 388 0243 173 388 upe nchemu bia so awfre number ya ombeboa hwehwe wo mo weja SCC nemo pharmacy ne herbal shop bia mu ebi oho kanshi eye enkran na boache herbal Repatch Ventures Hallowest Herbal Takrade AA Mensa Kofoidua Gapson Pharmacy Binol Pharmacy Nkoko eye Hillside Pharmacy Owu School Odan yo Chiniba Chemical edre wo 12 years eba for mountain pregnant woman and nurse madam so untume enom afa yemra yem birthday celebrant so erade aye wa dom de afeba ko aka wono enfie honti ye ba celebrate wo more happy birthday Shonko enko ma ye abaywe sene papa wow happy 54th birthday to amazing dad in the world nti when you're 54 years daddy Frederick Koblan Adati oba Jessica ene onini nuanom ne abusia ni nyina wish you a happy birthday de wa trafa hunde bebre yewe be for dia ma daddy no wahu sa oba no nani so watete ni ye nso oba fefe nti onkwaso nyini ne hunu wo ma no ma ni nyina na se wo nananom ne wo great nananom nyina hunu wo moradi nhra wo onye okese kosi so be kese pa happy birthday enkoma emze na dia ba ko pe no wow ene daddy wo onkwaso pa medidi afia amankwa tamaklo mi kwei na omanhene kwabna sante aye krado ahosepenso ewo ho sister Sandibi oye guy ode twaso medidi afia amankwa tamaklo